The overseer the Wakrata Edamanimuna Ira Atofosen and Nanifoni Edaha Nasamunina and Segana Funina and Fakroye and Kwatuaba Entia NPP Amanyo Kuno na womo empamo NPP and free our ye amamunesom na no any a coin bakopa wamunina betumi akambo mo edia sevi Ghana amagana enyankwa amagana atenase na eno ehwasam ewo ha eno edan chenso a George Pariadom ya dodo na efreno Pablo National Youth Organizer edema the NDC ena ekasei wose afiwe abato na ebekoso no womunyina wose omon kwakra na omode bebo ballot boxes ho ban ensem wonyina betodwa ewo eye Tamale Jubilee Park na no memenda ena Pablo eka sansem we na hwe se de wa charge man nsaso na chese eni braba nti omode ani bre eni enkoden ena eko 2024 general election mu akobo ballot boxes ho ban na NDC enam sakwan so adi enkonim na CJ multimedia group eni JL properties ena wo hye trade eni wo hye ya abamu anu obi na da hayin ena abamu ayo nya akwanche se kra de wapeja ne sa abamu anu so na da hayin na ne nua ba gina chacha se sunko a we ne eya ne gia da ne yesu ena ekoso hye efie kama ya multimedia group ya ni JL akabo mu a yesi ediama abusuen na chese efe shop nso ye bie mo ma shop no so no enyini saa enra ehun komodie fitina no ye me se Jordan enra nyina ye di san ko na fie dan so kwambo aten twetwen komiti no ho asem de overseer the Wakrata ediaba e wo hanoma edan no na ayo 5 ediato Facebook fentinyame on sha multimedia group nyame wo mremo bia o se na kupo so be sama bra gba just say dia wanina dia wan susu osije ebeba ma aye mre wo hwe ba bia na abusuen wo mo tie na wo mo da wo da light to cry ni hold month wo so ba ya na na dwoma bededa da bonte dan no aye de ma wo mo no se ma me ni tu fifie ho no oba na ye ne dan na ye de ama obi enti edan na wo ye de koma wo na ho na fie ho no se obi wu a ye koyi ni free mo kira edan ho na ye de ne beto enti se obi wu na ye ba fie ho a ye tu mu nyina free dem ho na ye di fun na beto ho ye wie no a oba kwa prepare fun no ho pampan na o ma da ho odisu ma me no odisu nyame koso anhia ensem tradwuma nyame koso anhia multimedia group limited nyame koso anhia chese brands a wo multimedia sinyina nyame hira yen JL properties nso ye ni sobo dodo ye ni somo too much JL properties nyame enka mo ho na adefefa maye ekosi sen team Dominic OB Oman Hene ABY Chumberi ma chese munyina na uba hadrum yinso a ye nyina ka ho bi sanse ba ye all platforms across and ye di mu commercial se wo Joy FM and Joy News and be wie wo hanti sije ye ma ye ho ya de ye mpene ye ho multimedia ye da sio ananya no no enya ma me nkoma nim na sije wo he da ankoda Wakrata mu adedo na no wadi mu nkomo na kalabule efie wura na wono so ebu obi wo honom no ho asam da ha na Anglo God na asase wo mo esi $1 million niku project media hu sa niku ni adede yi ho asenka no hu ya na eka koma esanse nkwada na ya wo mo foforo bi wo no ma no ye pretem wase de ne ehye incubator mu anakwada no wonyini kakra ne hu sisi ne ho so wo bu mo so de ne to oxygen so we bo no say de ne kwasa fidiem ni nyina no ya na niku neonatal intensive care unit ene ho san kwada ye hwewom enti sa yare sa bia bi ho na ebi ni ho ma eye dangerous eno ena Anglo God de so mani so a wo mo ACB Ediamatakwa Municipal Hospital no nyame enyom kese pa na onhiro mo emayen na sije okai na udi san komo na wotwe twam udi komo yi pa sika ya ambulance papers hu sense SGAGL adwumakoi awana SGAGL adwumakoi ne sikatua bi ni ade do so ahum na enu na Bank of Ghana eka say omuntua hwefo no so na Bank of Ghana eka say omuntua $10 million ema obia Bank of Ghana so muntu esika ma obia nti ho asam the Ghanaian Times ediaba ya eno so ebomu amane na yese wo University of Health and Allied Sciences so the second phase no the biggest nursing midwifery school our West Africa
ɛhɔ ɔmampani akufo ado hyase 2021 no ɛna wɔma wi a wakɔ bia no CJ ɛsɛwani ɛsɛ ɔka kyerɛ eti yɛduru hɔ bio yɛduru hɔ na yɛba bɛkamfo ne abɔ aba so a wɔka sɛ ɛsoso adeɛ no ɛfa ɛsɛm yɛbɛka o ɛyasɛm sɛ nkɔ yie nsoso a yɛbɛka eti ɔma bia no na wohyɛ building na West Africa yes nursing and midwifery training school mo kwakọ gentete wɔ hɔ no the whole West Africa standard will be abɛhwɛ so no bi 2021 ɔmo hyɛ sɛ 2024 July ɔmampanya kwakọ bia no na ɔmo san so ano ɛma no doctorate degree ɛno so ɛho asɛm sɛ voter region ɛna wɔ Sokoda Lokoi I hope some can ye man ya mo some etc of wa Lokoi ne ka ho ananya Lokoi ma men kan be bria de me kan ba ko pa na yo de ye twa so ntie ye enta hono ma na che se omo ede the biggest nursing and midwifery training school no wo mo de akọ ma bia no nyankopon ensan panyifo e kan bo masa dwumadie nyina no success CJ ma me fa birthday central so wo panel aba